Consent for from one more time and tree war me munkabomu kutitini Alhaji Musa Mohammed. Alhaji ene na pamfo akopie me working tampo akobie ye anantwie dwa ano ba ko ho na dwumade no ase no ene wode ade hwede ne afutuo magana fo nyina se menti bi ho se ye da Ghana fo ne Fulani fo ntem na no betumi abrase na se to betumi etwa ti se Ghana fo hu Fulani fo se wo ye nipa ete se wono mo anye se bi wo mo nso anantwie Ekuafo ntemu no eyade asesei ekoso pa nanso se ukopie mu ewo emiamia ahodo a nyantwie dwa no eyade a sika ewo mu a ekonkan pa kentampo mensini no ehwe ni mu kwan se wode won ho ebesi bia bi a obetimi akonkan ewo nantwiton adwumani mu wonum edi dwuma bi a wode bie Central Market a wode ba beton anantwie ano no ana Alhaji Musa Mohammed a woye Fulani ni na wasanso edwemtene ni ema nantwie adwadifo ede adesede to Ghanafo nyina animu se wonhu Fulanifo se wonum so eye nipa na emum wonum enya nantwie enne